Yohana yanko enwomasuya mu ensem emu. Sukuu se mako nim ye wo bantema beto mpesua no so wasante mantemo no. Wo mo enya syntex water storage tanks ibi. Ya ono mu na sese wode wonsuo ebegu na mrashebedwane yo ho Francis Asenso Boache. Wode na ne wakeka na nsase a ne birthday mu no wode saa ade ya wode ensuo gumu mako bendu makwacheche ama school so wo no se wonye na wono mu nsuo. Ento asosuku ahodo ewa santimantemu apinu a ewo haw ewo nsuo a etoda na atwa omunya bi mpo ena omde edidwuma we amasuku no mpanyinfo ni bi afa kwan ahodo pi so a ohwese obetumi anya nsuo ede am asuafoe. Tahiru Amidu a assistant headmaster at my Islamic secondary school. Nsuo mu edu ba bia edi maye konkola no doso sene facility na ho no ye wo boreholes wo ho bad tanks ni pompa ye di be pumping so na ma we do be challenges and as light is call off for some time it mean ma ho kire ba hapa na say nsuo mu problem ya kan ya in fact din kwala na edu ba bia wo mu pia abonten ansa na wo mu kan ya nsuo ayedai adware mrasebe gemini edema bantama bato ampeso so no kuya esen osofo no ne hwanyuma ene adansie hu nsem so Ora Francis Asenso Boache say oye ni obetumi bia se ne be ya schools ahodo a ewo nsuo hawo no obetumi de tanks a okromu nsuo ede amasuafo no mo hawi atumi aso ano. These are heavily populated schools or constituency na minim say omuhia nsuo not just nsuo be bi on be kora nsuo say the be ya ombetimi at all times no ombetimi enya nsuo de ayo omonioma baby we cry there because technical institute no mo ye even construction works work no nsuo no ehia more. Schools ahodo a enya asomfaso bi ene Kumasi Girls Senior High School, Islamic Senior High School, Adventist Secondary School, Asantemai Senior High School, and Centreso Technical School. Schools ni bi mpanyinfo ekire omaniso edema osoafoi. Honorable 10,000 liter water tank or the abadum ye ebe pa the challenge no ene mamias na ade ye fe kra ni color no the school's color is blue because the syntex and kia mo de ba ya amachi e color no pa tie ni agi ahimani aso Amane boy Collegia Ifa Edifri Asantimantemu